no brɛ so ɔse nipa be dwane sɛ obekwa kotie sɛ ka nyame asɛm kyerɛ me na menka ame na menya nkwa saa brɛ nyame asɛm no yatum there is no prophet odifo akosentwi bɛka kyerɛ de akasa kyerɛ sɛ sakyera wadwen umfi no ebre bi beso ubedwane akɔ nanim sɛ papa kasa na menje so ame na menya nkwa saa brɛ no bɛkɔ no na onni hɔ na don no abɔ saa brɛ obegyina wanim sɛ mekɔ akosia spark so sɛ nsɛm na ɔka akyerɛ wiase no ɔkɔ akotie baako na wenya nkwa ɔbɛba no na yatum onni hɔ sɔfo adanse ubaba sɛ oba betie menni hɔ saa brɛ no na ato ani brɛ no wa brɛ no saa na kosi saa nso na eba besi o ye brɛ mu okay what am I can ye brɛ nso saa ya bɔ hu dewura bɔ yensiesie ye ho ɛhɔ no mo na gay asɔle yensiesie ye ho on say matter this for kra ma president kra san say oba na oba tumi wale what you say no wa brɛ na bi si ni nyina akyi no awurade nya no wa ene ne ba ene ne baba omo nam nipa se na wura ayi ne mu ntese omo ye tere ene omo wura apamadaka no mu ene emmoa keke nwan ene emmoa na wura mu what you say but abra awurade di nsuoyire di si ho pepepe afi no mu dwane pese omo be wura mu abra bi ba obedwane unya abra bi ba obetumrika wo sanka saa bre no na to ne watemuo mesre se ye ma ye ninda ho na Kristo maye no enya ade bia eye adefolo eye nibre first ne de obante se oguama ye bo no ye twa na chimpre ye de ne tufi ase ye di ne ho agro ye sre no ye tete ne ho ntoma ye ku no ye de ne ko shefo mo na nansa so sole na de obeka ne se me saba na me mane so oguama biem me bane te se den awenda de sabre no ijadi nanim ehye neoma sabre no usika no we ahye wontoma no we ahye woka no we ahye wojapade no we bi ahye sabre no atowo ani Kristo e wo the judgment day yensiesie ye honsie to aso e na osena sedia ena edi insuyiri no mu wodidai na wonome sania esi wo no wanda no mu no wo mu didi na wo mu dai wo mu wale wo mu wo ma wo mu dibi ma wale what you say ekosi se da no wa shen adaka no mu da no wa ewura adaka no mu ye bodewuro anopa ewia enwumre na da troye ye betum no na kire se the judgment day edru sada no otidem beti papa na osoro bie Yesu ne na bofo omo saneba sabre no wa wo ye diboye no untumi ngina ubedwane sabre no so wa ye krado se okọ papa ne nchen no so no udimrika ene bekọ akohia no menu anom o ma ye krado awa nyame adwumaye mu ema yakoma ntutu na sene yesi yakoma yesi pise ye bose Yesu beba no obeba ama nipa yina ebehunu okay ye to so a o se na wanhunu de kosi se nsuo befa woni na akoye no sa ara eso no nipa ba no ba ebeye sa no nipa ba no so be den ebeye ebeba nsuo ne hye wo mu yina ase na wedi oso odi gya eno odi beba odi be hye wiase yina se ye koye nimu a ebahunu se osoro ebebu bote sekete okay asasi bedna ne te se nku ensroma betiti egu na owia beye moja bosum beye sum esum be kata eclipse by okay on se sum kata but the eba no me no te yehu yehu biem okay sabre no owia na ye nadwuma wie okay sabre no bosum na ye nadwuma wie sabre na ensroma na nadwuma wie dia aka no e na tembuo akwa akobu dia de biala ehome wasase su bia no obebu aten to aso Yataso ewo verse
40 ewo ho a Matthew 24:40 no say ena nipa beenu a wo ho wo afuo mu ena nipa beenu a wo say eda no nipa mienu ebe wonyefa ebe wo afuo mu obefa obako ye be yi baako afiri afuo mu ho means say nipa no wasiesie no ho a otwa awurade maye no wase nipa mienu wo afuo mu obeyi baako na wagya baako wo na oyere na da mpa so a na se abrani du a se woye na asiesie no ho a oyere beko na aka wo be ma no se wo kunsu na asiesie no ho a etwa awurade maye na ono so beko na wagyae wo oba no okay what you say nipa mienu ben ko afuom baako beko abeka baako to aso na hwe o see in Emam 41 Emam mienu a wo yam owiyamwa soa Emam mienu a wo mo yam owio ewo wo mo ayam ebo so wo befa baako na ye be yi baako na wagya baako 42 o see entimonwen efrise entimonwen dako a mu wura beba monwen yenya vigilant ye ninda yensiesie ye ho ne yenim dakora Kristo be ye den ebe pie onso se mu nim dakora mu wura ebeba enti yanwen ko verse 43 no o say na monhunu ye se efiera no nim odasuo ko a owifu beba anka obewen o kasa you know o life o say na monhunu we say efiera no nim odasuo ko a owifu beba ofiera nim dasuo kra okromfo no beba a anka obewen onso wabu be o onse nsam a Kristo eka nyina adi bie wadwen mu meba siesie wo ho meba mo nenda ho meba tie nyame asem meba ko bebe eka nyame asem meba ko revelation ministry ko ne yenkyerɛkyerɛw ko difo akosi ntwi ne nase ko na asafo mu ma ne nkyerɛkyerɛw Yesu maye ma ne nkyerɛkyerɛw se na obeyi hunu no korɛ na ma me Kristo meba wanya yiraba to asoe o see na wama ametu ne dan ase amamu to aso ya 44 na si we inti munsiesie mu ho insie we inti once wasan kasa asem we biem waka na how many times wo be miensa o se inti munsiesie mu ho nya dan inti we inti munsiesie mu ho insie tie esiesie ne na o se yensiesie eso bi sam sa question no o se inti munsiesie mu ho nya dan yen ya no mfi entro 1 yen po bone okay yen nante ne kure mu okay yen do ye nua yen show adoye according to Galatians chapter number 5 verse 22 o se na wonwom abane ni odo ayemuye peniche papaye what you say sa we nyina no o se munsiesie mu ho ensie sa ba we nyina wo mu a you are ready okay what you say sa ba we wo mu a woni mmere bibia wo wi ase sa ba we wo mu a de ahye woni mu kura no uyima de onni bie aba we tu mu a amade bia no dwen nyame ho aba we tu mu a amade bia no bi fom mpa wo mom na wo fo so se obehu nipa no na ona asetre na bom aye baako okay to aso yetoso ewo verse 45 na o say na we ko now who okay na wine kra ne akwa no kwafo ne obadwen ma a ni wurade no asi na somfo se Oma won aduane ebre a esemu. What do chapter say? 45. 45. Ko 46 wo. Okay. O say shirane akwa a ni ruaba obehu no se oriye sa. Nshirane onipa a akwa a ni ruaba obehu ne se oriye sa. Menomienu awurade ani age na ne ni age wo soro se menomienu ye share
nkwaje nsɛm wei ama wiase na ɔmo nso mahunu sɛ saa Yesu mmaye na yɛka no afa mahunu bebi ɛwɔ wonim sɛ bebre nim sɛ saa asɛm wei ɛwɔ Bible okay bebre nim yɛnkan but the more be free say 24 be kan saa akwakoto afa obehunu sɛ de awurade kan yina de ohunu owiase yina no enie okay what you say akwapa ɛne na ɔhye nyame ne maye ho nsɛm ebi na ɔte a wo kan na me kyerɛ o obi so te ne phone otie obi so ɛwɔ ne laptop wabie na otie yama ne ni aba no so sɛ atem wo rapture wo ho Yesu ba oba bebu aten nti onsiesie no ho yɛ den ensie koi ye course verse 48 na ɔse na sɛ akwabɔne okay verse 47 no kra mesemo sɛ obema no adidia owo nyina so obema na didia owo nyina den eso na 48 no say na se akoaboni no kano na koma mu se mi wura rechereba na asiwa ebre mu no okay what you say mi wura chereba enti mami enjoy mami ntwitwa bi mami wipito ni bi mami nya de meye bi oh mami nya say what you say akwaboni no mi wura rechereba mami enjoy onyamba according to Matthew chapter 25 anyansafo I say the 10 virgins yeah enum ya nkwasiafo na enum so ye den eye nyansafo every day omo de engugu omo kane mu enwo ne sen omo ani da ho se ayefukun no ye den ebeba na nkwasiafo so mame num na oba mesan so mame nda me ho oh mame twa me na as mame nkope ba ko bi twa me na mu mame me nkope ga bi na ade achi na bibia ye okay Bible say sa da no a omufira se se omupi akwa Yesu bae what you say nti omba say ayefukuru na ba obi anso ne kane na anyansafo nde omkane ade anim dada nti nkwasiafo no fira se se omkoso kane no omkoya ngwonasa nti omudimirika ekope nwato omobae na okọ that's the rapture time ubechi ni se ubetie nyame asem na wenya nkwa na otumi akosa abra na wonya nti abra ni se me no mienu yebehunu se yebesiesie ye ho to aso oho na ye me de papa verse 49 no o say na ofiri ase buru ni enwe kwa ofiri ase buru ye no miwura echele ba nti mame mboro kakra mame njimeni kakra mame nko jam mame nchele kakra no hwede esiye ose na oni asabofo didinum oni wan asabofo edidinum oni omo aso awu oni omo 5 te say no wabre no ye ka kire omo ntie nyina oni omo na esia na etu ahwim kwati ase oni omo nyina de etu ahwim na wejai de asese oye no papa na echenti no mame nko wiase sa bre no be ready se obekọ wiase sa bre na Yesu so ye den eba kan ko no beti ase ye verse 50 no say akwa no wura bebada nani enna no kwan ne don a onimu sa bre no oba na wabo obekọ okay oba na wabo obekọ hwese be ma boka ye ho ade hwe ka chechire nche o ma me agi bibia wie na wawale no se o abusuafo mo hwe ma me na me kofa ka aba fa me yere ma bo no ho ka de na akọ wakodi be 1 hour 2 hours obaya wawro watare na eguo wo hye dance ase wo yi ka wana to de na papa ne be ye ukunu be den okasa unya serious odnioma nyina abechew obekọ anim guase beka obusuan nyina omu nyina anim guase beka won afri se wanye de eye ama ukunu wabo ho ka nti Kristo nso maye no sara na ebeye eweweye breyimo
Amen. Amen. Now your last chapter no verse no ensinie fam you say verse 51 no naturally say Matthew chapter 24 epim verse 51 o say na obetwitwa ne mu esnesini na wama one nyatromfo enya chefa kro eho ana osu ne serie ewo ho ana esu ene serie ewo yedo betu jam sabre no bedwane onza bezi wo bedwane se o penkwa sabre no nya sabre na me ko sabre na wo ko sabre na odifu akwesentwi okọ sabre no bedwane se o ko se onka se ji Yesu di sabre no be ko no sanka no sabre no be ko no na editor oni ho se editor bie ayini mu na menhwe nsam o mo kaye na min type amen wo ho na waka kiro se laptop na nkasa enye adwuma wo so enso sabre no na okọ everlasting fire oho de esu ene asotwere asoden ehye amen amen na so for fa efuto bi enkoma Ghana efo yo mafutu amede bema ewiase nyina enene se minua Kristo ni minua Yesu maye no aye no kure Yesu maye na toso mienu no aben yensiesie ye ho na yenkohia ye wurade onye nipa na wedi atro de waka bia wana asemu no ebebem meda wase se waya aso na wetie we menim se de wetie yi ebema woni aba ho so ama rapture time ne du a wanya yiraba awurade nka ho koso amra ofidie nda ha koso aso be subscribe Attention TV ya de dan kwansem a emuda ho ene ni daso ebrebrel every Tuesday and Saturday ma woni nda kwan nyame nhyira. Bye bye. So you better was to say Danny da ye frewa. Men so me da say. Opa. I was saying for nene aha ane de yensem no ebesi. E say yama we hu say Yesu Kristo eba. Ye fan see ha. Na so say bia we anya quotation ni bia nkan ya. O ye fa no e wo Matthew chapter 24. E kwa kopem chapter 51 na kire se ndorso obetimi akan edi. E wi asta kese enkoma University Foundation said Danny da osomas na me di jumede ede ebro asta kese so enkomo bibia o support program no me cameraman sikapa editor michito asida kese enkoma obibia medin ene akosia sparkles yedase ya crown.